our NDC what you hope, and when we see people back on so what you hope. They can start the money and say, Mama, young campaigning or Pampasso. Yet, the mayor says, Ghana for the Apunama 4 years later, and no man did 2 man anymore. It's me, and I see it's mine. It's me, I have a model, a Ghana for Africa. As a Ghana for who say, Ampa, you can senior high school, it's me, that or some man come, you bet my more account. Employment, the Ghana for who see it me the buyer, Coco who see it me the buyer. Some woman on a become once. That's an easy force so. Ah, me who have any the most of the way I can say, 8 good years later, Mono, and fire employment, then I would be here. No, what I'm here, go home. Sister Babrafo new din. Sister Babrafo new din. When you friend prama you tell go prama so san ye di agro. Ampeme, me see me here gro bi na me di atu ebru. Me here gro bi na me di atu ebru. Ododo obiribi. When am ansan da wo, ba se hia pontuduma atwa odin ho ahia. Ba na ye kronkron a, wo di nwira bo abotire. Kronkron ura, asase ura, e ma ebru. Ayina me kira wo ebru. Ayina me kira wo ebru. We go to Yasia, not just a Puntuma na Wodan, and the Abre Yasia Mansan, or to Dwao, or Hine, Madama, Messi, and then the Yahui, and then the penny man and said the Anglo, and fear to Luni over Furacuna, or Hine, Madama, you will chroma, if would you see ye. Penisi, you are doing the girl called your Opamano wouldn't do that. This was Jan, son of Watson. When the Bassia, Puntuma, a ball. What our near the moon to Juma or to do a pretty, not a pretty. One more prefer to do a ball, one German sign, and the one that think prefer to our brown. I'm to me, and my body, I'm to me, no body, and the say, was a silver brow for down with ya, that remind you what you call my Yensu. When I want you to run out before you let down if you say, oh, come now, I bet I'm a man in our brow, won't call back or crown for you. Pet to do a pretty, then we move at my mind cost. I'm to me, when you come over for say, what's an animal yam, when you answer Papa, and answer about pay. Now you are doing on so, no, so I be at the poor mine, as him Yamia, at some for say, I'm Pim, show mine, I'm Pim, play mine. I'm Pim, show boy, when I play my friend in our tower, when you play mine, you play mine, when you see can you, Pia, Henry. Yeah, what to go to be say, or Kofon in any, what in the Kofo, and turn us and tell you who would say, or the Tafamaya don't go through. I'm to me, everybody could see us area yo, I'm to me, everybody could see us area yo, the Obano, only you know, I'm the South, we say, Tafamai, the Crocro, and Canter, and in Sama, and the Bessan, because it's so good, who say, Bim. I'm to me. I'm to me, more brew.
Go forward. Advance forward. Just advance. Stand directly. Excuse me. Abusawa ancha dokta kana bisa tu wako kana tu mamani ndio waduka sabe asante mambo kwa asuka kwa eura na osofu konku atuyaje sabe dokta du na obi anpeja mo eura na tu mama na ya oto wa asole asante mambo kwa ana na echi amono Robin Obofo Amari na Obofo na sabre wadu tefahase sabre odi amono okun aliyade amasa Obofo ala sabre wadi dokta na ni sabre amto Ada dewa pemo. Papa manima. Boso mane. Aso aduha. Na bo so bra aduha. Dena na pa mama ngene. Onso ko nya. Aba ta yo nya so echi. Ai fe. Ayo na mi nya. Papa Owana. Papa Owana. Ausa kwa mabuya. Ausa agoma ne baliba. Etimika sana. Abishaw. Anyana na tepatile bedi paso be hula visi wote pasabri. Afantimani Ghana nyina bɔ fɔsose mu akɔaba mehwɛ mu sɛ ɛne first day a meyɛ MC a ɔbɔfoɔ te ase ne ba ɔbɔfoɔ no te sɛ
Yes, what is that? I'm a visa. Say, the mayor, about a trust, MC, about a trust. Now, just a Jimmy Chassis. Commissioner of Police. Coffee watch it, but first of all, I say, Papa, coffee watch it. The gentleman is a war running away. And then I not say, so already one sit down one, or there's a phone in your car. So one man, one day sitting panel, the sleep. And if another pay, they are one pay. They are judged by the Asha, so I can defer Papa. A dear and cow near Menina. But when you're Menina, no more was from Rassi. And I was sick. One out of your fetching bench, I have a dress with you. The Jadia Kabia Asha, a dear and Kai, being one young, being what I see, being already. So my years over in Tim. And it was a send on a pay. Or got Medina, no Media was from Rassi. You may be young Kadia. The bomb pie to meaning in a Japan in Asso. It was just a kiss to the Radia can be all set. Ma, and Ned Media said the air shot at the Washasiano. And in you when you move. You are Cassania and Yania, Dean and Munyam and an Asianka. That was it. We used to give me a bomb pie. Mama in Akasa, amen. Tepa Masqua. And tis a Tepa Masqua for Hanuma. Namomeka and Wishi, Granafe, Judinian from Pierre Munaquem. Tepa Masqua, Mohana, Mombre. Now, Mama was like a crack. Tepa Masqua. Mobeha. Mobajamakne. A simple modern pa. Into Moma Hanyas enough for your chassis. When I lead singer. Okay, Momusaka, Silabaya. I will Tina. Okay, yes, Nana goes to my name. Nana such a my name. Nana Tapahima. Reverend of Foreign Chief Director, Minister of Interior, Commissioner of Police, Uvibuachi, and Mayor Tiwa. Nana Nom, a software amount for Moshi Mwagina. And then a leader that the CMA Tapamai. In the Niaji, Sana Mims at the Baniba, the Azwaniaji. Yamini Mayor, or says he is Modi, whatever. Honorable MP, any honorable presiding member. Now, a pretty, you know, grow, I can see a baby, and I grow a baby, I walk my emo. There they are, you walk and you fuck a CEO, your politicians, your businessmen, your work for. Now, Obia can the penny say, you make food in some moon, your bibia, or the babois, let me grow so accordingly. And pray, baby, no, yeah, any party baby, you make food in someone. Oye bibia no akwaye o proof for so ana akwaye o original capital na akwaye o kan onye o di group na onye o proof for so na ekoso na won ti be mu ni pani bebre esanse nkro bebre o wa o yo sofo na o ye japade kra wo group ma office o group no koso no kan ri ya na nipa o pe ni ma yi gro o se o kra o bo ko fo po na o ye japade o ye politician o kra de de chen o ye japade o kuma yeso o we are my sika na o ye japade o ye businessman na o ya wan ri ya yeso wa ko diska dro na ri ye japade na o yo hene so ti se na na tu ho ya wan ri a o ya yeso o wa ton ya sa si ni na na o ye japade esa sa si no no bi dia nti ni nyina ya ne etwe se kumafo ebe ya de e wo mukro ti be onyeska na o ya de e wo be fufuro eno so emwa na ye da na tepa man na se se o ti se de o na na kan ye se wo ti si waso a o ti mi mu ma na wo ti si waso a e memre ade kase e ti se ye nyina ye wo ni ha we ya de a be ma kro no enu ma be nwa bebre e di kro ni di be kwa chiri bebre de da si bebre wa ya de na we de se ne bi kase se na me mi e tepe ni ba na wadawa o se na mentra protia magia tu na mehwe na mesrese asofo ni amanfo e wa nyina obi a fampa ebo entai chi
sɛ be woyɛ bɛyifoɔ kora fata akyi sɛ de bɛyɛ a yɛbɛwie no na nsuo antɔ na biribiara akɔ so kamakama meda ho ase na menhyira ɛde si wɔ ani so sɛ wɔbɛyɛ dwumadi a ɛbɛtumi apagya tourism akɔ n'anim a na kyerɛ sɛ ɔman no kankɔ ɛna yɛhwehwɛ ama no akɔ no sɛ de tourism ɔpanyin no mu a yɛte aseɛ sɛ ahɔhoɔ a ɛba Ghana nyinaa no emu dodoɔ na more than 50% deɛ ɔba Asante Mantam mu ha sei na ɔba te sei no yɛ target no sɛ ɛsɛ sɛ yɛde kɔ bɛyɛ aduason te sɛ ha ɛna nneɛma no nyinaa wɔ ɛnnɛ yi a hotel kakraka deɛ te sɛ aba abɛsi ha yi wei kyerɛ sɛ nipa touristfoɔ no ɛba no nyinaa fa ebitumi atwi wɔn ani de aba ha yɛbɛsɛ tourism mpanimfoɔ na momfa nkɔ nkrataa mu na momfa nkɔto nkran sɛde bɛyɛ a ɔhoɔ na ɛba biara no bɛhu sɛ bea bi wɔ ha a wɔbɛtumi aba na ɛnyɛ hotel no nko ara na wɔde bɛkɔ because yɛnim sɛ amammerɛ mu no nneɛma bebree wɔ pata no ha sei a sɛ wɔde to nkrataa so a ahɔhoɔ no bɛbɔ nkɔnten na ɔmaba abɛhwɛ ɛnyɛ ahɔhoɔ nko asɛm na daa ɛsɛ sɛ yɛka but ɛsɛ sɛ yɛhwɛ Ghana ha yi aso domestic tourism a hɔ soso bɛbɔ mmɔden na wɔama wɔn a ɛwɔ Volta region bibi wɔ ha wɔbɛhwɛ wɔn a wɔwɔ Tamale bibi wɔ ha wɔbɛhwɛ sɛ mo de yɛ saa de na ɛbɛboa yɛ nana deɛ ntɛmpa abere a Ghana mampanyin baayɛ na ohun sɛ ɔno deɛ ne dwumadi a wɔbɛdi ara ne sɛ ɔbɛboa ama nnwuma ahodoɔ atumi aba ama mmɔfra a sɛbi wɔn nyɛ adwuma yɛ no wɔn atumi nyɛ adwuma ayɛ no ntɛmpa na nana kakyi the vision ɛna ohun sɛ president no create the enabling environment di a ɛdeɛ na ɛsɛ sɛ ɔyɛ ne sɛ ɔno nso bɛ take advantage of it na nnwuma no nti na president ka one district one factory no na ɔnka sɛ ɛyɛ aban ko ara na ɛba abɛsie emu de no ɔka na ne sɛ aban ɛne nipa a ɛwɔ ɔman no mu no ɛna ɛba abɛyɛ sɛ adwumadie no ɛna nne yi nana ayɛ atwa kwan no ato hɔ sɛ ɔtwa ato hɔ ama amanhene a wɔwɔ Ghana nyinaa nso ahwɛ so bi sɛdeɛ wokɔ dwabe na dwabe hene hyɛ aseɛ dadaada a wobɛkɔ factories upon factories a ɛnɛ yi Nana Addo Akufo-Addo penso yi yasa de yahoɔden kakra akɔ hɔ ama na sa pagya adwuma no kɛseɛ saa no so ɔmanhene bia na ɔhene bia yɛ bi na sɛ aban no nso so bɛwura mu a anaasɛ ɔtake advantage of aban no policy na ɔtumi de wura mu a yɛ kriti nnwuma no nyinaa sɛsi a mene wo kasa yi sɛ wohwɛ a within the shortest time a Nana Addo Akufo-Addo bɛtena akonnwa so yi mmeranteɛ a no ma wie university no mu nyɛ adwuma no yi more than 100,000 nyɛ adwuma yɛ we nyinaa ne kyerɛ sɛ yɛne aban no ɛka bom a yɛbɛtumi akriti employment sɛ policy di ɛbɛbɛ biara yɛde asodie foforɔ ba policy a Nana Addo de baayɛ sɛ junior high school foɔ yi a ɛbɛkɔ senior high school yɛma no nyɛ free a sɛsi yɛ a mene mpanimfoɔ ka sɛ mmɔfra 1.2 million ɛnya advantage yi na wɔbɛtumi awie senior high school yi wɔn ba abɛtoa so wɔn bɛkɔ university wɔn a wɔbɛyɛ 20 bucks ego 20 bucks na sika na dɔɔso na sɛ wɔbɛba aba abɛgye ne sika sɛ ɔnya baabi dwodwo na home wɔadwodwo na home ansa na wɔatumi anya bank bi wɔde sika na wɔatumi de sika na to hɔ enti policies ne nyinaa no Nana hotel yi ɔde bɛyi ɛwɔ nsusuaso a ɛde bɛba first ne deɛ na ka piani ɔbɛgye ne sika na nketewa bi ne hyɛ ne bɔdom ɛde agye sɛ bi a bag mu a enti ɛba saa na sɛ ɔnya baabi tena na accountant abɛka no ho police ni abɛka no ho ɔde ne sika na to bank wɔn nyinaa ne policy papa no ɛho mfasoɔ no a ɛbɛtumi aboa yɛn nyinaa ɛbɛrɛ yi a yɛwɔ mu yi yɛn nyinaa yɛn ni tua sɛ ɛnɛ yɛba abɛbie hotel fɛfɛɛfɛ ti sɛ nanso so police mpanimfoɔ nyinaa ba ha ahemfo mpanimfoɔ nyinaa wɔ ha asɔfoɔ nyinaa wɔ ha na ɔman mu nnipa nyinaa nso aba abɛhyia yɛntumi nkasa abra yɛn bɔ so yɛn ka yɛn ho sɛ aka na kakraa bi na ɔman mu no nyinaa no ɛreba akɔ akɔto aba yɛbɛsrɛ obi biara wɔ ha biara sɛ baabi a yɛduro yɛnyɛ ntɔkwasɛm baabi a yɛduro yɛnyɛ akuti abɔsɛm baabi a yɛduro yi ɛyɛ ade tɔn adeɛ na wowɔ no ɛna wobɔ ho dawu nti mefa akwanya wei so atu amanyɔfo a yɛabɛhyia mu ha nyinaa mebɛyi metu m'anim ahu sɛ madamfo a wɔwɔ NDC wɔte hɔ ɛna mahu CPP baako nso so nso te hɔ ɛkasa kyerɛ mu nyinaa sɛ momma yɛn nyinaa yɛn campaign ɛwɔ kwampa so yɛdeɛ deɛ ɛbɛyɛ ne sɛ Ghanafoɔ de akonnwa ama yɛn 4 years ne yɛatu
ɛnɔɔma yɛde to ɔman n'anim no yɛtumi yɛ yɛ anase yɛtumi ayɛ yɛtumi yɛ yɛ yɛbɛbɔ ho dawuro na Ghanafoɔ ahwɛ na sɛ Ghanafoɔ hu sɛ ampa yɛka senior high school yɛtumi yɛ yɛ na ɔyɛ sɛ ɔnɔɔma yɛ taama yɛbɛtumi ayɛ bɔɔ aka ho employment sɛ Ghanafoɔ hu sɛ yɛtumi de baeɛ koko hu sɛ yɛtumi de baeɛ saa nɔɔma no na yɛyɛ bɛka ho asɛm ɛsɛ NDC-foɔ soso a me wohwɛ m'anim yi sɛ mo soso deɛ wobɛtumi aka ne sɛ 8 good years de twaa mu no ɛfa employment deɛ na motumi yɛyɛ na mode amakye yɛ deɛ no so sɛ wofɛ school a na wode amakye yɛ deɛ no health a na wode amakye yɛ deɛ no wei nyinaa wie a na Ghanafoɔ agyegye nana yɛda wase sɛ deɛ wotoo sa ɛfrɛ yɛn ɔdwumadi a ɛte sɛ yi menim sɛ Nyankopɔn bɛkɔ so ahyira wo aberɛ a na mewɔ ntɛna revenue na meyɛ nana file ho adwuma ebire bi antwam abra tam bedura nana on filing returns ebire bi antwam tam bedura nana on the on fan accounts emma the tax no tia papa se se wo bi enuma yi the tax wo tia so be dɔɔso aban no benya mfa so ho na yɛ nyinaa so yɛ adwuma yɛ asɔfo mpanifo wɔ ha enim yie sɛ ɔmo nyinaa de mpa yɛ bɛda na n'akyi na bedu sɛ nana bɛbɔ akokora ne deɛ ne nɔɔma wayɛ no pɔtɛm ha deɛ na ayɛ ka bɛhwɛ nana nyame nhyira na nyame nhyira asako ɔbɛbɛka wo nyinaa etitiw aman nyinaa ɛbaa yɛ ne nyinaa nyame ayɛ adom na yɛwɔ nyame bɔfoɔ ɛwɔ ha yɛwɔ asɔfo mpanimfoɔ wɔ ha yi enim yie sɛ ɔmo de mpa yɛ bɛda yɛ akyi ɔmo de mpa yɛ bɛda hotel yɛ akyi nti hotel na yɛ tu enim yie sɛ ɛnkyɛ ɛbɛdɔɔso bebree yɛda mo nyinaa ase. Ate pa hene nkyɛn a no no enti pɔtɔm fa nsɛmɔ kɛseɛ bɛnhyia na na wosu abɛbi o. Chame no besem na moti na no ijaya na mi na yura ida Mr. Anamu ya ewan se na ka madi na ofeseka onwa kasa oba na babisa asem che onwa nimia eye na eba mangene so mo nyina mo nim se eye media ministers ne omu ya ewo right makini ato sa from enam santi ena oyi se memra maybe Janamu Naminka said Nase Yamibwa Nase Ufrika Ba or Wabi Nanai. Now a ba, I bit my dear way. Nanny Ocasek can show the Senana Yedikain or Maumo. So crying. Now I know. Fata na ese ya obi mso da wase se o ma pai bai ibotai se bibibi adwuma ama emabun na ya manfo enye adwuma ye na se adwuma di no oso odi adwuma advance degree na the outron say just here inject swa why be so friends pomodin na koko wanim onim say oyo na eye bibia friend development there e do akoma so pa by Christian school a okrum ha we hospital ya bi o ha ne ma be ne koso ala ya ba ko e say apensu o mai ko ne ni sani a yana nanu edikan asem ka ka se mi kan to aso say sani ayura me ye be kan no afi ya ba to afi ti be se nanu
bɛsrɛ amanfo a na yɛahyia ha yi na yɛde asomdwie aba ma yɛn batoɔ yɛn papa obiara nkɔ na ɔnkɔkyerɛ n'adwene sɛnea yɛwura meyɛ ɔseeɛ no saa na ɔno nso de to so ɔnyɛ na yɛn nyinaa sɛ afei yɛtɔ aba no wie a na ɛyɛ man no ɛna ɛde nkonim na mo ɛnyɛ individual biara ekura no ɔka sɛ no sɛ ɔkɔ a ɔna people sika sɛ so ɔmɔde na kɔn bi kyerɛ nana na nea ɔka ne sɛ reba nana madi a wodi ha no ɔsi mi ma o ɛyɛ ne sika yi 8,000 na madi a wodi ha yi waboa na sɛdeɛ ɔka yɛ no sɛ mmiri duru na sɛ yakan a ɔnoa bɛba na ɔresa di akyɛw. Ana tapa maye, tapa ana tapa maye ma. Maye, amaye na ofri also ana section pama. Reverend Obofo, ane ahopani. Distinguished lady more high table. So from before, and before you see and anything that am I? And they say, we share your men see her. Titu, a year you go on Kabaha. A blue time one. You hear Modesi for Awa Omoga Queen, Babel Song, and I saw Baby at Mawahano. And I say, program I don't know about the support here. Yeah, Omega, Ghana, a problem. Say, when you move the hotels and Kawaha, and they do those days, Ghana, and my now, and I'm not partner in development. I would say, there's a gap as I got on I was here feeling. I'm trying to say, we should have been about the result of Namaya. Omoa and Namoti and the Nyansa, the DPR, as you said at the BC, Amaya. Say, first class event center, with me, Shiawa, in Yapula, so we program say we have a very good side of the in fact, we have something to boast of. I know. So your program, whatever I don't want, we have a beer, which we are in the IF. Now, the other program say, a young woman who gets me. I don't know when you come home. We'll see your one will be. And if you always start to say, we're utilize it, a year venue. Now, over there, I have more singing. Now, beyond that, no. Yana, a year. Openia, fearful. Same crime. Now, apart from saying the development, and also stronger player. Say, all my year and your papa. Now, also take high standards, say, away. And also, every one say, which means at the Yara and the Okumara. He's only be also done a lot in the airfield. The long standard, I said, Yamaya, 8 years so different. I said, I'm a guy. Oba yet a good deal with our messing Hanawa. Now, I feel a year you put a contact at amount for as political leader of messing Hanawa. If I can say, when you check the good deal, now check the Yama happy we need 4 years here. Right from your side, in terms of infrastructure, with that 1 year ago, we can compare that. Now, at the same time, you have an environment, and also, I saw what this said. You won't edit say, and also, you know. Say, business environment, you good at businessmen will not also invest. Say, environment, you good. The extent said, Oba, you go to back your capital side. Businessmen are confident and they are investing. And no air mark of a successful government. And no thing that you won't have even in
over the political side of it in Yaya. Anyway, we should say this year. Yeah, in fact, a good year, my had more in terms of delivering a medical hospital. Our had one. About one, Amaya Yarsa, a shell of campaign. See, I see a young man here. The youth, the better be up very decent one. Say about sharing against you someone, we are improving it tremendously. And this also translates to the various parts of the constituency. Include through air costume. We are reaching this year. Now, Mark Penny and Ufan. No matter what our transforming economy, in the midst of COVID, still our economy is still on its feet. To our regime, second and for your map. Now, about to buy a soap, in the enemy. Now, said Ayaka. All more to do more. Now, I am reality. Pepper Penny, Abba, Yelana, Asset. Said what she had moved. Obey, yeah, he beat me about with brown. Young Castle. Kappa, you're working, is all another look about. Right from the roundabout all the way to this place. Go say Kappa, and Wabba. And check, it says, Asphalt, over there, if you can so ever look at the video. Then you echo, also, then you echo, Mama, the Kappa, Assassin. We are transforming Kappa, and we are committed to that. Then Before we share with maybe this year, Mechiam. Medical Ada, Niame Ofa, Dr. Nana Ebise, Achinawa, Ampem 1, Ase. So I'm a Queen Cassie. Tell me, dying on one of Fasibia, or that of a mine in our Comaso, Eddie and Chem. Yamia. Frederick Ousunyako. The donor Freno, the ancestral poet, and one sem and American. This is upon a diploma in basic education. When I'm some of the Chechini, or Yamwasi. I'm proud of donor Freno, teacher as well. Not as a chair, dear. Now I'm Tiasia, now was some American. 2012. And I shall say, I mean, say, now, and you say, the bear put in Fatana, there Fatana phone. So the answer, a mamre, a mania, need to make bra, Peja, and one crew for man and you. While bra, Ganina, or no, and no poetry, I mean, say, about the body, Kessia. Why are they? I'm opening it. The more way now, so Monoane Nana Kwame Brefi, to the bottom scar, the bit of Brodinsa, Bompire and Quan, and one day in Yansa, a man. Nana Chairman, Nana Ajiman, Nana Tepamahine, Nana Tepamahima, Nana Gosomahine, and Nana Fetcher, Maru Mahine, Pamai Mahine. And before I'm more high table, the answer all because of them.
and the prayer. Abodi minya obi kan be gira nimu ha e kan fa minya kuma ya o gira me nchen ehwa e university bi wo America e fe no Lagos University International na omuhu se ohene nana enam de fe ne se poetry so peja yamamre ene yamanye ayeye enkanka e wasantuma mu na no university e na ne se e bo na abaso na my director of Ghana for that university. I would like to crave your indulgence to speak in the L2 language. During the course of several months of our rector, Dr. William Harrison, became familiar with Mr. Frederick Owusu Nyakon, discovering Mr. Nyakon's passionate dedication to promoting Ghanaian culture and traditions as an important component of empowering children, youth, and adults. Dr. Harrison set out to present you before the Lagos University International Executives and Academic Board